Afia Amankwa is my shining star and I know definitely sɛ meyɛ ne shining star. Ɔpɛ wɔn pɛ wɔyɛ me a, ɔno ana bɛyɛ me shining star. Eti Afia Amankwa yɛ krado napɔ so napɔ so. Good morning, amede ma Ian Okre. Wowɔ Tɛma mpɔtam hɔ no, yɛka organic wɔ akyi a, ɛyɛ Ian. Baabi a wɔ bia nɔpa metu kyɛ kɛseɛ ma no. Ɛna no Knita Restaurant, yɛ papa no so bɔ adwuma papapapapa, biribia bi seafood adeɛ ɔhyɛ lae. Nti Nɔknita Restaurant a wo nso wɔ Tɛma, Nyame nka mu nyinaa mo ho ate na wɔnhyira mo. Ɛka me sɛ aduane pa no deɛ ne nyinaa Tɛma no eguo ɛho. Afia, aduane pa no nyinaa yɛ Tɛma. Oh, Nɔknita saa masɔ ah, me mete mete paa. Oh, last Friday medi Nɔknita. Ɔno hɔ ne di sɛ wamfrɛ me. Oh dabi, sɛ na mewɔ Asɛmpa nti titi mu na ɛde bae. Kasa ne mmoa, kasa ne mmoa. Sister pani, wanya adeɛ. Afia, Friday no na wɔ Mewɔ ha o, sister, adwuma mi ne wa na afei wobɛyi ma danseɛ mi hu yi gye sɛ manya me deɛ. Nsuro, Friday, Friday ode ode mu de odi bɛka na ne kora no mi sɛ mi si akyire sɛ na ɔma yɛ ɔda no dada. Ɔma yɛ dada. Wosi akyire no waka wo sister. Mate aseɛ, wɔka mi de ato mi tiri mu. Meda ase nti yɛkyia wɔn paa. Nti deɛ ne ɛyɛ. Oh, ɛyɛ kama. Woyɛ obi a wosa nneɛma mu. Oh, mesi chicken no, ɔmo chicken mi ti mi wie. Ɛsɛ akyene. Oh. Wode sɛ deɛ akyene na. Ɛna yɛ kama, wonti nyanyan biara wɔ mu. Meba yɛ kora na meka kyerɛ wo de sɛ menyɛ fan of chicken, but mi ti mi wie. Ɛdeɛ monkɔ so anyɛ ne saa ma mo nsesa no, because aduane no ɛda ɛhyɛ he koraa. Yɛbɛba bɛtɔ. Nti nipa bɛba hɔ. Nti mo maintain standard no, ma mo reduce no sɛ bɛyɛ a yɛn mo afei ne yɛbɛ mu no, yɛn nso yɛbɛ mu a yɛbɛka mu nso ate aseɛ. Ian nso yɛ organic wɔ akyi. Ɛnyɛ ka osɛm bia ne adeɛ. Ɔwɔ, oh, Ian ɔyɛ adeɛ wɔ tumi de brɛ team no na gya ebesi Kofi so. Kofi bɔde bɔde paa. Nti ɛno morning show team. Morning show. Ɛna ɛma Fridays ayɛ a mɛba ɔho. Oh, ɛnwanwa o. Monkɔ so ani na wobɛyi ma danse a menya. Yɛbɛkae wɔ nsuro ate. Waka ne name nim sɛ next time ɛbɛduru me so. So ɛbɛduru so. Yɛmpere yɛ ho. Nti anɔpa yi abrabɔ yɛ nkakra nkakra. You are my shining star. Meda sɛ ɔbaa pa wo nso saa mehwɛ wo eyebrow no a sɛ wo shine ankasa. Meda se afia, yɛnkɔ. Meda se papaapa. Delegate ɔbɔ krataa na anɔpa yi yɛde ɛhyɛ aseɛ na yɛhyɛ aseɛ deɛ a na West Blue wɔn adwane akɔ akɔtua court sɛ 289 million Ghana cedi bi yɛ ɛka aban de wɔn, nti ɛwɔ so wɔn tua. Wokɔ page 3 a, ɛwɔ hɔ. Ɔbaa fɛfɛɛfɛ Valentina Minta ɔsere wɔn na ɛda anim ha kyɛm sɛ ɔno edi anim na wɔn nsa atumi aka wɔn sika no. Daily Guide ɔbɔ krataa na ma ne bɔ ɛne no. Na afei digital training for 10,000 yɛapa ho ntoma. Akɔ page 3 a, Dr Collins Yɛbo Afari wɔn nso ɛda anim ha. Daily Guide ɛwɔ nsɛm ahodoɔ bi, mesrɛ ɔgye berɛ na afei kenkan bi nso ɛma yɛn. Ghanaian Times de ɔbɔ krataa no nso ɛde aba anim ha na menim sɛ abena bɛdi ho nkɔmmɔ wɔ page 12. Owura Agyeman-Manu, Kwaku Agyeman-Manu yɛ a wɔno na ɛhwɛ health soɔ, yɛapɔmuden sɛ wɔsɛ aban no asɛ anya sika biom yɛ a wɔn de ɛba abɛkenya La General Hospital construction no, nti ɛho asɛm Ghanaian Times ɛbɔ krataa yi de aba. Ɛnɛ nso yɛhwɛ anim sɛ ɔman yɛn sikasɛm ntotoyɛ wɔ 2024 mu no, yɛn fotosan ni Owura Ken Ofori-Atta nso wɔde bɛkɔ mmarahyɛbadwa fie na ɛho nsɛm wɔkɔ ɛyɛ page 11 nso so a wɔn de aba. Ɛyɛ West Blue Ghana sues AG GRA over termination of 289 million Ghana cedi contract. Ɛno nso ɛho asɛm wokɔ Ghanaian Times mu, ɛno nso wɔn de aba. Daily Analyst nso de ɔbɔ krataa yi nso ɛna ɛde aba na meba anim ha sɛ yɛ sɛ sɛ deɛ wɔhia ohia paa twoki yɛn, ɛtwoki yɛn, ɛtwoki ɔman yi, ɛyɛ Catholic bishops foɔ ɛna wɔn nso ɛɛfa yɛn, nti ɛho asɛm ni. Ofori-Atta present 2024 budget today. Ɛno nso ɔba emu a deɛ ɔbɔ krataa yi nso de aba ɛne nsɛm ahodoɔ bi. The Finder de ɔbɔ krataa no nso ɛna ɛde aba anim ha. Bauxite deposit increase in Nyinahini from estimated 250 to 375 million metric tons in Block B. Block B nko adeɛ no akɔ n'anim, nti ɛho asɛm so ɛno no wɔpɛ 10. Ɛyɛ The Finder de ɔbɔ krataa ɛno. Adom kaseɛ ɛmɛ sɛ Bella Gidiglo ɛma yɛn saa report no na ɔsɛ Community 5 land acquired in 1984 not earmarked as a football park, TDC. Ɛna wɔn nso de saa nsɛm no nso aba. Na yɛn first yɛn second lady a ɔbaa fɛɛfɛ Samira papa bi ɛne ɛwɔ gyina mu dendenden wɔ Harvard University yɛ a ɛnɛ yi climate ɛho nkɔmmɔ wɔn nso de ahyehyɛ so wɔ mu. The Publisher anaasɛ The New Publisher de ɔbɔ krataa no nso ni. Ɛyɛ West Blue foɔ yi a wɔn de GR foɔ akɔ court no, ɛno nso da anim wɔ ha. Na abena asɛm a ɛnwanwa wɔ anim ha yɛ sɛ ɛyɛ haram. Haram money. Return 6 million bet cash. Clerics tell broke man. Abɛmoa no a wawe ne 6 million no. Na ɛno ayi Kobi Jo ɛfɛn sɛ. Kobi Stone. Kobi Stone ɛka ayi wɔsɛ woka ne 6 million no kura mu nyɛ du. 60 billion. Eyi na obi etumi ɛ ɛ ɛtwa. Wei yɛ bet anaa lotto? Wei yɛ ayi yɛsɛ biribi de aviator. Aviator. Otwa 40 Ghana. Eyi. Na kwabrane de anya 6 million Ghana cedi. Ɔmo fa n'adeɛ ma na agreement is agreement. Ɔmo yɛn no akora Kobi Stone ne ɔmo di nkɔmɔ wɔ ha. Akora no te ha na wɔkasa kyɛ sɛ sese a wɔte hɔ n'adwom nya yi no bebree, sika deɛ na ɔde yɛ. Na mate sɛ yɛse betfoɔ no ama no psychologist, financial psychologist. Ano so agye sɛ nya adagyeɛ bɛkyerɛkyerɛ. Mepakyɛw, sika a wokura na wonya ɛbɛfa wo tirim. Sɛ woanyɛ careful, ɛbɛyɛ nwonwonan. Ɛni o de ɔfa mmerɛ mi na mi manage ma no. Ɛnyɛ wo manage na ohia no o. Sɛ bɛyɛ ɔbɛtoto nneɛma because abena. Sika no wahwɛ ɛbɛhye. Nti wɔsi yɛ nye obi ɛma ɔno kyerɛ no sɛ bɛyɛ ɔbɛyi so sika nti saa n'ani bɛteɛ no na n'ani ahahan na Nokwasɛm. Nkramofoɔ mpanimfoɔ bi aba sɛ dabi, ɛsɛ ɔretɛn ne sika no. Oh, how? Nkramoso hey, mpanimfoɔ kasa ase wɔ ha. Ampa ampa. Saa yɛsɛ nkramoso wɔn nyɛ betting. Ah, Ɔmo nti nto kyakya. Ɔyɛ ɔbɔ mpa yɛ ɔfrɛ Nyame. Ɛneɛ Oh. sɛ ne din de Fuseni si aka no deɛ wowɔ mu yɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo hu ne maame koraa so wagu. Mayafi. Jalabi, wate ase. Hijab o sɛ Hijab, deɛ, hijab, wate ase. Hijab. Wayɛ yɛ ne nyina bi so it means sɛ mu wɔ mu nti yɛsɛ ɔnretɛn ne. Ii. Hwɛ nam sɛ ei, nti wei sɛ wobɛ return anaa wo return? Dabi, dabi, dabi. O asɛm ka. Na wei ayi ɛ Kristofo nso abena wobɛ return ne? Ɔsɛ. Sika wobɛ return? Hwɛ, wekɔ Nyame no akora nim nti Awurade ne na obiara ne baabi a ne mu afiri ba. Nti wei deɛ menyɛ obiara no, nti wei deɛ pepa na report me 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 menka bi nti ɔno a som no sɛ wɔn mpɛ na return deɛ a. Eyi 40 Fuseni. Ghana. Wɔde 40 Ghana o. Kɔbi so nti ha esu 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 so wɔatwa atwa nti obiara no kwan yɛ fa so a ne nhyira ba. Obi afɔ na wei nyɛ ne wɔsɛ wɔatwa atwa atwa, ɔno n'adamfo no twa no wɔbusa ei, nti da bɛyi Ɛna ebedi bi. Ebenya kɛseɛ yi bi hwɛ. Oh. Wayɛ ama aboro so ama sɛ yɛhia mfutuni na watu no fo wɔ sika no sɛdeɛ ɔbɛ ɔbɛyi su no so. Nokwasɛm. Wɔ so ɔne n'awofoɔ abrɛ like family no wɔn abrɛ paa nti kyɛ sɛ ɛn deɛ ɛnwanwa ne sɛ wɔsi yɛde ɛyi private jet ne bɛfa ne firi Barikɛsi Kumase wɔ baabi ne yɛde ne baeɛ kyɛ sɛ yɛso yɛ bie kaa ne maa no wɔso ɛ mampanin kyɛn no a wɔkyɛn no sɛ yɛato aba yi no kyɛ sɛ treatment no bi bia was on point na kyɛ sɛ ayɛ no nwanwa. Wow, kyɛ sɛ Baabi a ɔmo madani ambulance anɔpɛ yɛde na kye me nsɛm. Ayi, ɛne ɔwɔ kan wɔ se wɔn te hɔ a wɔn te wow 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 wow, ɛna wɔn maame sɛ ɛy Fuseni na obi a onye sika na wow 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 ne Eh. fi saa kyɛ sɛ security biribiara was tight. Eyi. Nti sɛ Nyame hyira wo a wohyɛ bɔn mu bɔn mu. Nhyira no bɛba. Ɛbɛba. Na sɛ wobɛka sɛ ɔm sɛ lotto yɛ bɔne nti Nyame yɛ dɛn hyira wo fa lotto mu? Saa sɛ mo ɛsɛ yɛdi ho nkɔmmɔ bio. Paa, ɛhia. Ano ɔden. Because sɛ deɛ ɛne a lotto sika no nenam nsɔre no mu o because chale. Na sika o sika a ɛyi opd atwa ɛwɔ Adom FM ha yi. Wahu ɛmaa ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɔmo sika no yɛ. Hwɛ, obi Wɔde school kɔtua fees. School fees wɔde tɔ mpaboa ma Obi ne ma. obi ne maame yare dada mu. Wate ase. Wohia saa sika no. Ohia saa sika no nti abɔ wɔ ne mmerɛ mu nti adeɛ no deɛ ɛta akyire no ɛna ma no yɛ bɔne basɛ paa. Wɔ bi maame yare da hospital, ohia 1,000 Ghana, wabɔ mu a bɛyɛ yɛ sama Onya. sɛ obi amoa no. Ɔsɛ mento sika o Wɔatwa, sika. 5 cedi, 10 cedi no wanya 10,000 1,000 1,000 Ghana. Ghana abena ɔde bɛkɔ. Nyame nipa hwɛ anisuo, Nyame ɔhwɛ Ɔhwɛ akoma mu. Nti menim sɛ Nyame wɔnim obiaa na sɛ Nyame sɛ wɔhwɛ anisuo paa deɛ Oh, abɛnke yɛnte ha. oh, ka Nti ɛneɛ obiara. Nyame Nyame na Awurade no angyagye the way ɔpɛ sɛ wɔyɛ nneɛma nti ɛho asɛm ɛnso ɛno no na ɛyi Ghanaian Publisher nso de baako bi aba ma menka wɔ aseɛ ha. Wɔsɛ concentrate on your butterfly, not Bawumia. Owura Akomea na ɛde wei ama ne tiɛ no ɛho asɛm so ɛno no ɛne nsɛm afoforɔ bi nti ɛno no aberanteɛ Fuseni wote yɛ nka deɛ a sɛ wonte officially deɛ a paper no report yɛsɛ return that money, 6 million. Hwɛ, nipa yɛ hye o, nipa yɛ hye. Ɛwɔ sɛ kɔbi yɛ no ɔhyehyɛ no obisa sɛ ɔbɛ return anaasɛ ɔreturn. Ɛwɔ sɛ obisa no. Wɔn bisa na yɛnte aseɛ because wei deɛ ano nipa ɔden. no ayɛ hye hɛ dɔkono a yɛpɛ sɛ yɛdi na nɔpɛ yi. Kɛkɛ kɔ, ɛntwam 100 Ghana. Oh, ɛtwam. Yɛde yɛ deɛ in house yi deɛ ka ho ne home deɛ ka ho a, ɛm sɛ ɛbɛɛ 150. Dɔkono. Dɔkono ne mako. Dɔkono ne mako. Ɛyɛ twi. A ɛyi ɛnam fish gu so. Ɛnyɛ bɛtɛɛ na koko koraa Aisha di anɔpa yi. Ɛyɛ ahe. Nneɛma ayɛ den na wei dɔkono yi a yɛtɔ yi a mese ɛyɛ 150 TNT bɛba. Delivery. Delivery 20 Ghana. Saa delivery foɔ no gu adwuma no wɔn nko ara Kofi. Delivery foɔ no so ate wɔn nka. Wɔn bɔ ɔden sɛ aduane no a wotɔ yɛ no. Na obi atɔ aduane no 40 Ghana. Delivery ba nko a 60 Ghana. Na ne ɛsɛ nka ɔtena fie noa yɛ ankɛyɛ. Wotɔ dɔkono 5 cedis ne fish 15 cedis 20 Ghana na delivery nso gye 20 Ghana. 20 Ghana. How? Ɛno ne asɛm no. But ɛsɛ sɛ wɔn yɛ careful. Oh, me deɛ ɛyɛ me yɛ wɔ wɔn ho koraa ne sɛ the same ha multimedia ha abena atɔ afi atɔ kofi atɔ sɛ yɛn nyinaa yɛ ehu wusu obi yɛ obi ɛyɛ ɔsɛ meka nso nyae sɛ yɛn nyinaa yɛ ehu ne a ɔda mmom. Na bia obiara yɛ ne deɛ wɔ ne office a ɔbɛgye obiara sika. Wɔbɛgye obiara ayi delivery mɛnyɛ sa nhyira nim seriously eh, fine ɛyɛ adwuma na woyɛ but I think sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo hunu saa adeɛ no companies na mo use delivery no monhwɛ ebia wonnwen ho but ɛno obiara bɛtɔ adeɛ kyena wamma bosome ɔmmaayɛ a wafrɛ no abusa no ade koro nti a delivery no reku yɛn because nneɛma a wobɛtɔ boɔ no kakraa bi nanso delivery ma nneɛma no boɔ yɛ den nti ne nyinaa ka ho bi nti na ama nneɛma boɔ ayɛ den ɛnɛ wowɔ ɔda ayi wokɔ dwom obi mfa eh, panties nom ne adeɛ mmerɛ wo deɛ wotɔ yɛ ɛbɛyɛ 100 cedis by the time bɛbɛduu hɔ another 100 cedis na bɛtɔ so nti ɛno ɛne sɛ delivery kɛkɛ o delivery kɛkɛ ɛtumi san tɔ nneɛma no a wotɔ yɛ ne sɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔde measure traffic bɛkyɛn yɛ fia traffic bɛkyɛn a yɛbɛnante ɛfiri hɛ kɔ ayi mene kwa neɛ saa tudu ha yɛ deɛ adeɛ yɛde yɛbɛnante bɛsi akɔ ayi uber mu ɛnkwa deɛ air condition bɛbɔ no na sɛ moto a wɔte akyire na ɛno boɔ dendenden na neɛ ɔfa uber no deɛ time da so woyɛ ɔhwɛ ɔtime ano aka wo bo na ɔde ama wo ɔde aba. But ayifoɔ okadafoɔ no deɛ menim deɛ ɔmo de measure. Ɔno abɔ n'ani a ɔhwɛ ha hwɛ a ɔsɛ 40 Ghana, ɔhwɛ ha hwɛ a 50 50, Ghana. 70. Wofi Lands Commission ba multimedia ha 50 Ghana. Lands Commission a wonni traffic wonni traffic mu. Eti so me me dwen ho a ɔsɛ So obi yɛ me bi, ɔde adeɛ firi nsɛm mu brɛ me wɔ Nkran ha. Ɛyɛ important, ɛyɛ paper o, ɔsɛ ɛyɛ important Ah, saa. since wɔn mo ba Nkran ha kwan ka kyerɛ m sɛ 1.5 afia. Ɔde akyɛw ɛyi ɛyi kaaso ɛba ha obi Mate. gye 300 akyɛ saa no ɔden 300 na wotu hɔ a wosɛ ɔman mu ayɛ den. Okay. Mɛnka saa nti Mate, abena ma afia menkɔ. Ai, meda ase Yɛkɔ paa na ɔde a birthdays Eh, Obi a wodu birthdays de birthday bebree.